watching so a title for the days when some dishes would have been up nature, some mamma, any money, and a match one and say, Anna, Medebanam de Abesumo, or Tradian Pomquame, Ama de Pache, Moja a dear for Sunway, Muna Tecramada, so that would you do the four Becamo, may am Preno. Yapre near the Asdansuman and Anoma him for any him on the Tinkin Yacasia, or Modo Mamma Ding, Amaya Quenye, and me a digimede at the bro Sanso, and I won't so one had a Jenny fear the Bianuco, see the Biadu a figure to her. None of the digimede was to me that was to pay. Sam ready and never to Manamo, Abe drew yours, a whole and an is so Abe view. Washer by Refa. Yanko Pine Adom, and Anoma and Adom Ama by Rano, I feel so above pay, and no it's no better than the Emma Yanko Pong and an Anum Omutumino Adedi. I wish I sent when it's here and Yabesha a fashion as an was an a comfort, a diasa, a be more busumos form, a be more so a who pass a pay, a be more fadiano a fita, a be more dear tuntum, a more dear coach, a say Guma Hodo, Mummy Uncle Swanny and Mamrani and Mania, a warrior so by a fashion. Now I am Fabi and my brass a Ghana for. Kusia and now dear Bonti Susan, your bosom ne penno, natures and a comfort, so I am an obesha so dead a form. Nina, bosomono, and a man upon shadows. I'm ordering Sato, and now you're Sydney, and some and Wakochiano, and the uncle so Wioso by a fashion and I'm the way and everyone in Yam and no more fair. Abata the Medinachi and Asa fashionachi. I'm an abaya crabeshe. Munshe. Nina Busono, a quanche, and Oma comfort, a the moment. Let us say, I'm not to Tomasi. She said, "What to Tonasia, and ye, a bed and funny a gun of four." Some rain, none more, a better the Medinachi, and I be dry, yet share your soul in it. Now, one more about my money. And to me, I'm so and you should median. You are so by a full a fashion, and a Sammy in Busua, yes, she. What I was saying, you, Yasu. That's it. So, you're as well. And there was a sim. You're done. I said, you're the master. Then when you have a robot in you, I am Papa.
Samre e akonfo nso omo de de ombe ko bia omo hye fitan ye kwa ye kwa ye hye fita sentro ho sa wo kwaso na wo hye dwumede ne ye be kire mu omo nso na abedura da Samre ye chia na na yo so he ne mpanimfo ene ahemfo nkae aka ama afahye no abaye kra behwe Inti Samre wo konfo no chiame ena ebo amanye amana ato nananu se Samre afahye nti se koso de a na chese o se wo mo ba wo mo de wo mo ho de e betrechiri I know my father. Which I'm not said the new attach to be by I know you said they are another Sanye na meka no nananu mpinifo ebaye ene ahema ebaye nyina no amma ne nsapa wo be hwa abayere wo ho snap ho doko wo ho nsuo wo ho sanso ene wo dwan fitaa nso ewo ho mumye nkoso a yenhwe dwumedie Onu American kasa afasha enti sedie enti mi maso wa bra akonfo ba eni akonfo emema enti mase enti ni egusu a ye hwe sanye Wioso afasha ma shase akoli mfimfini ekosnewi ye sanye ye BBS o sha akonfo ba no gina ena o hwe benhunu atonifa na oye no wo hwe nti so wo na se bibia da kan mu na o de asana san gina mu na chese afasha na ena ye to aso no Samre sobasha shire ena yakuto ena ye de bo enkrofo nsem ebi ye bebo mabeti ebi ye bebo nsem enche bia me de munchiremu ebebrewo ena ye wo so ye ntimi amban de na chese yapete na ebu obi bia so enche emunchiremu de enti aye de se bi mawe na ye sa afashe we ye wo se edi shire ebo krofo adotire ena enkrofo nsem ne ye petimo esu obi aso no ye de sanchiremu no baba so na so dwumedie na fra no ka ho fi se church afaso na abesua amamre ene amanye nyina na wetimi adanso se Ghana ni ba daroma tuonum tu na bodi mai ya fremo cham o wa hine cham wudi bre e wa himfie ha no ene den a o so hine cham enche bia
Any who say, what is she? A bob will be more betty. A be moon some, nothing will pity me. What my entry mukakra? The entire edition petty amount for Honasa Bob Betty. I feel aqua barber too. Na afiro so ko batua na ni suma no akasa bia ba ndika hunu sire no ne de adwira agu na ya de abu bia bati de bia peti se musu ni se bia ibedi ba de bia no ye ni awro fi bia no ha musu de se beti ma to ye de shere ayi funya ri ne bo beti obi akro bi ofi bia ri se ba sinya ko ma na ma kira I'm a Fibio Hubiano, a few and do if you have called your fita. So we are a Tanoba. The Tanosu also said, when he behind it, and to the Sheriff Bob, the other said, a Fibio who be a Mecania Budia, no Bovia. The research of the council part, the Mugania to me. Onya entremuni na chame edini na to ode ama edini sidi entia wo titi shire na je se shire no ya mpetan yo bi ko wa nsunsun na ho ode a ode ba ho na enya de pa obebo ego bi ko de sensu ana isha akọ asedi de nti se di shire ne bo topo ne ya bo di ana se di entremuni na na chame ode ama no ho bete ama fashion no so edini akom na no ma komfo egusu kom no ye komwa ni ekomwa no mi ankoso ani eje Wioso ahemfo ene enkonyan ho mpenimfo ena echia na yamana kwaba ne ada na se so ode na nimunyam abasa adwumede yechi ame busia so mbehwa na esau ababio Wioso dikro ena samre obo amane ene die omoye wo ho die nti a omoye enim emra aso a ewo se wo moye ena samre wo bo hene bra ni wura ohene ba amane na chesa fashion ya sase anisa aye kwa anisa enu ti so fo mu amamra ebeboa wa semwa danso sa gana ni uduru ba bia wotimi do nsasi boka se me gana amamra ena moto ekira fa dwumedi ntima ma kodare ewo mu fayi mu mi enkoso a ne enti amane bono Biti am na chingase ya met na ba biti na pass 20 samba ba da si ya fango seguro other man you look sorry man ano ko ne ba nyang ne ntani fo a na nya bon nanu ya ana de betu o hebe nim se sabia bu sabia so ono ana mamra mo ye wa ha no aduru so ono odwene ho hyehye ye wo ho bia sabia bro ne odigu akwan so enna no pe na eso tumu ho hene ba no pe ya na nya bon se na one ne hyehye ye no eno ana odigu a ode aduru mo akora ba bi na cha obeti am na to yewura sen hyehye ne nkomo a me ne twetwen ye no yibu na nesi ne enen so na yegusu a minim se wo ba anyame adom odna bedom ye tinhihye na yegusu boni bia ni ha ne ba da mase ewura ananu ne ba da mase ma money ha so
afise esu a enam se nana wa boa wo ama wo etimi etwa bayire no na se etu bayire no ama bayire na bo na kuyawe nso akɔhye uti na wo so wo no nso ye ma na aduane nti so obɛhwa odwan fita no ho ene de kɔ edikora ne dem ho ne yetwa ne ama na aduane edi no mada na se afi nso so wo mada na se so wo nya bayire tu bi na wo madi bi no mo ton bi na bibia nso akɔyi ɛwɔ ho Nanu wadaruma tuonum tu na bo wudin maye. Aframe na nya kofi. Wadaruma tuonum tu na chire wasabie eni wudibre ewo Wioso ahemfie ha. Me Wioso chidom. Enti masade ne se awo se mbebo am ye di ba yere bibia wo se de ba. Emi de ya mamere ne bia me di kai di ba. Sensuo nsukane me de bayire ne nyeme nyina ba e de aboa ne de fashion na wadaruma wo kasa no ka se wodi nsuo ene nyemanoma bi ene ba na nsuo bensa ena wodi ba ena afibia nso ena wodi afibia sa ne nsuo a etene bia ensukane obia ni kanko ena mesa sora ho ma chekosa na me de aba afibia wadaruma na sa me ya wadane konti ewo Wioso hede fa futu semi tu ho ema wo man afutu amede be mama mfo se amamre ya ntutu na se amamre ya ntontwene enti ade bi ehia ewo amamre ya da na mo na kofa ba ye betoye ewo ho ne de na se wodi abusia sauna sha bayire fufuro no de tene se boso nyanya media obi entimi kroma ni obi entimi so bi kan si wa he so kosi kroma no so obi entimi de entimi sa me afa ne ya no na ya maboso ni bi edie na fe ye de mu obi anso di na chese kwanda ho wa udi abayire ni bibiara no wa wo bi ebi ko no wuti tobi na wo no ana no obusu omokodi eno nti amamno de danso eguma hodo bebe obi wo ha ne de no ne fe da bibi de ye ne bibi ye no sonko eno nti se wo gina ha ana se wo ofire na betu ha na wo ne esi obi a ebi ne de ya be se wo hwe ni ye na wo hye ne nso wo hye Wioso bayire fufuro na fa hye nso sane be ya obenye bi aka chichiri na enti bayire na ne eguso a ye di kan dia ma na nanu ma hemfo eni mpemfo ansakra ya mama mma bi akoma
abusua bayra hodo ene ya no ne bi afase ebi ye pona ekese ebi ye kokwa se bayra bebre bayra hodo bebre ene ya no nti dini nyina ebi afra na chese kwa da ho se ebetimi na obi an na abusua ebi bi ene wa obechie wa obenwa na de bi ye mu na wo toton chese de obe ni bi ya de se de kwa da Afa ai kama ile no de betu ni raba so da mas Nana kwabo padaruma tuoni mtu na bodi nayo me din de abusua panyin kofi ahe enya ntie ene ya san hu se wo ena wo ye Wioso abusua panyin eye no kre Wioso abusua panyin ne me padaruma abusua panyin wasade ene sei me hwe me tutu fie ense me hwe boabo afie se ne ya fa se ye na abusua panyin ma hyade ene se e wo se me hwe na me boa nana na me toto ne mama ne ma to yie ti hu me ha madwuma me beye ye ne se me betoto fie yie e be hwe gu sansa de be ya adwumadi a ye bie no e be koso pepe padaruma nana se wo ye abusua panyin na adwumadi nana sa fashion wo hwe na enwuma bi wo ho a endeda na akwan mu e wo se ya e ba na sa e den na wo ye fa ho e ba sa de wo se me yi nana sutiri de wo se ye de to no ya mfan to e free top intimi ya busua panyin die nso me hwese baby a wo se ye de hye bia wo se ye de hye se ba sa de wo se nana na di na so se mi wura ade we na wo se nke kwa so wa ma na ko na na ye tie no sa ifutu sem kakra eche homa enipa ye twa hia ha nyina ni nipa ehwe Eto Ekyire A Fa nyina futu kakra me de ma obi oba yi bia na se afashe na ye die no ye hweso de ema busua bia obi wo ho a na busua ye bibi sa wonko e wo so okona kosua bibi ene ye ba ye ene ma bebre wo ho a na obi wo okra wuni wo ba ye no wo ba besua nti afutu am de ma busua ene do ma ba ye nyina ne se ebre bia ye beka se ye ya afashe ana ye di ba yire bia no o so obi abomoden so be dai obeba afutu akram de ma
ntuo na bo wudi Midiane na nakodwa sumi moje ohene ba nya hene cham ana san no masu adi ku fa hye yasi wo hene ba eni wankasa no masabie e wa fa hye yasi ana se die nti amoba ho da wo ma afa hye die ohene ba nya hene e na ne dia ohene ba japade asabi ni nkodwa e wo Wioso a wa ma Wioso di krohwe so ma no afi bia du sesa bia buru ya di bayira oba ene Wioso hene yen hyehye na yebie kwan ma obi aso behwe bie na yedi bayire ansana sabe yebie kwan ma nanan mu nyina aso adi bayire etanu na adu so abosome nson bi asi a ye woda yedi ehyemu ede ye eno na ne aduru a eti wahunu nanan mu nyina ene akonfo ne edom a ebehwe nyina eye amamra afibia fisi akyekyere ye osoman sabe nanan mu ede kyekyere ye bosoma ede kyekyere ye abosom dodo a ewo fie ha ekyere se na na hina abosom nyina na waboa no wa ha afeso a ene nkonwa a omo nsan omo ne dwan ekyere se ye man omo ye aduane die na nanan mu so atimedidie na ye bayira ba foforo no e na ye emu kyerɛkyerɛ mu bebree wɔ hɔ na ayɛ ntɛm penti akyerɛ ye ba kyerɛ oni nyina amwate ase edase na bo wudi mai Chacha ya frem na na Wioso ne wa adade krom ene Wioso edi bayira fa hye die nti a ene waba ene masade ni se Wioso hene ye ahemafo de ye mane ahemfo Wioso hene ne na sumu na na hia here e wa ahemfie eti wo emre ne so ye roto ne sa frem eti me beta na chi e ma ne di afa hye wadawo ma wo be nananom ahemfo ne ahema bebre ne ba ye omde ne ma bebre ne beta na chi die wo so de ba ye no ma ye hore ye pa uncho e bi o ma ye de bia bayire eba ene nsa afa hye kase nti se a ye yi e wa fidi nsu fa afutu sem kakra e to ho ma ye me futu sem kakra me kan se yesram ye ahomafra ne ye benfo kakra ebru ayi se no a ya mamra no ye ntontwene eti ya base ye tu amanu ye totwene a ye beyira eti mesre se dru se ne e ba ya wo mometa ya chi ne eni ana wadawo ma to na bo di mai ene dibre e wo Wioso ahemfie e ba cha frem no na se wa koto bi Wioso ya akwabi ahema wadawo ma wasabie e wo ahemfie ha no ebi ni de wo ni masade nsa me ya akwabi ahema e wo ha me ya akwabi ahema e wo Wioso ya wadawo ma wasabie e wo afa hye yase no fatu ho mai oh misusu ye ne ma dwene se e ya amamra afi bi ayeye ena amamra so de oto no wansu amamra dudu ba bi a e de ahokyere ene o ha ba bi kura se wuduru a o kasa yem ene se ne obesi ni panimu akasa no so wansu asa ne mani nyina edu ba bi a na chia nti na ya be hia se nkura na di ache so obesua amamra ne amane ti adwuna wadawo ma ankwabi ahema wasabie no chimu kakra mai ankwabi ahema masade ne se tetuwa no ya nananom no na ye no ya nkwabi bia enti na ye de niema mfa nse empanifu agudie ene ade no enti ye de ya nkwabi bia ne ye hwe sabe ya obi ntum mfi ba bi me fa nko enu nti ene ya nkwabi na ye de to ye so enti ye de ya nkwabi bia ti ye hwe fie entoto ye ene fie ene sensam amamle kwa so a ye na ye na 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 ono ani nua tepa manhene a ye tepa bane onso afibia ya ye ne no ene na na no wa hanyina na boa ne eso nti se ohene baba na wo se kwa ba mu dia me de no
ekyia yura se obeto ne hanom a e amamre ntina na sabi wo ye wa mamre dia na wa unu atefa sabi onkam obaboa ja no pay sabi ono a ne konfo ene ne mpanimfo maduru ha so mbeta wa chiebu ane bada omase omoma kwa abanso nana adawuma tonu na bo udinaye medede nana kwa me awua wadawuma dibre na me tapabane bosomfo na chiame na yewura nsuni ono na tapabane bosomfo ya katapabane dia santima mu die obia ni no sanse namne so na inya obrempon ma santiman nti yewura ni ye fe na kwadwo ankra one tapabane bosomfo sisi ono na ba abeso ne nana ntuo ayese one ti akonya ne so wadawuma wo kasa mu no se enamno so ene yenya asantiman brempon wadawuma ma yentire no kakra metima kire se emire bi atwa mu no na asante ye ka asante ana ni ba bi efiri kire yewura otumfo na ye pe bema na drum no on se drum osa kane tete no de sabi asu obu anya do ye wo sabi nananma komfo nananma bosomfo obi abehia hye ne nkom na ya obi aba na de obeka no ensi na sabi asu obu anya do panimfo twa omani behwe asuo etepabane na onso kire sampa ono so bekọ akọ yebi okroni ene nananma ni muni o hye nkom sampa obeye adwuma no ye friend betena aye kumase fikasiem na yankopon adawroma ne mpanimfo adawroma o hyase se oye ye maame aduro aye no kre ne nkom hye ne na aduro ye nyina ne bam ya bre so se ababa ne kwa wo so no bebo na mane sampa awo akon aduro no ana oje ni shire no de peten no nti woji shire peten no awo no bai no be ka kire se bi so obonya do ampa ohene ohima awo na nso no onya oba no se da bi me de machine so dia eden ahye nipa no so nti se mo kwa wo ye bema me se wo ye bema se me bo am nkonko he na hye so alokom ko ye no mo ma ni dibem se de wo kan ye no no kre eno ni yewura nana ajima prempa odin kan ti hono ni yehu zampa na atepa ba ni yewura nana no masantiman kai no dini si se bia so obonya do yewura okonfa no chia nan mu na sante kai no bo na konya se wono esansa wa hye nkoma anya ntro na ye nkompa nti no ba bi obekọ bia wa santima mu bia ye bobodwa bia no se ye yio se ye hino okwa bichinye enye fita se yio se dio na ni abre kura no a enye fita nti ewura de ba bi obekọ bia no na hofa de ye fita nko a bichinye enu bi na asai ankasa ye nana kurowura ye nana tepama ene na du sa atwene wampem to nso be obekọ bia no wa santima mu bia no a se bia so obonya se ye di yawo se ye ni ji o ofrafufu na ekatapa bani ane ma no so no owo anu ahye omo nso won de won pa akinye enti wono wo a oba ne ho oba asuo oba tepa se wo bepe ba o ma oba no a no ama ne mark fita wona pampam ana ne redie enti wono de ne made ewiase nyina owo ba o ma na hye so de am sampa osimasi ofuri ha sana ya mo atuma na mo abedu he wadawuma ma ye wuru wasade e wa afahye yase yo yewura wan se jumadie ya ekoso se be so obonya do eye ye nananom tete amamra yeguso aye to aso ba yidie ne nye ne ene yebedie abamfie bebre na se be so obonya de nana so wote akonya so na ono ye nananom amamre ye kan ye nananom amamre wo ye bi nti no
na bre duri esese ye ba ne so so ye de ye chi tae be tae ye wura chi nti eno anti ne ye ba so se ye ba be boa ama dwumadie no so asipi na asita Padaro ma ojan doko isuo ni nyama nkae a ye ka ho a wo de ba ye ma ye ntiremu kakra Padaro ma on se edu sa fa hyewe a ye be kan se no na ye buronya se de omo kan no nti se ye wura to bayere so a se bimpani si ntasuo nko anante nti ye bibia no a aduane no ye didi kura se bi ye de nambo so ha nti ye de no so ka ho bi ye de nsa ka ho na aboa ma ye nananom anyankai ama ye hu sampa se ye ba ye no dwumadi a ye di bia no ye kai wo mo nti ye di kan de enwan ne sa ba yere nyina ba wi a na ye de atoso na nananom so akai amu sampa ye so ye to o mama mene so Padaro ma na samme ono se ba bia ni pehie bia ni pabonfo ewo enu ntine yamfa na se wa hayi obi wa dwinfi obi de na ye tintin so mpene ama afahye ni nkoso a ebetini esi na so ama na ye ho amamra na oh Padaro ma on se ade bia ye bia no eye nipa bia so ne ho wonfo so na bibia so ni ho a obeya obeka se chemato nye den amam nti ye ba so no se bia so obonya do ye nana kwadwo ankra ene se bi nana no ma atwa ahia nyina bo bia ba no obi ade mpaebo atache nti minyi ni se boni bia beba de beba ne ye ade a se bia so obonya do ye ketewa bi nenso kra no se bia so obo twedi ampo nyankopon ene ye nana Padaro ma bibia be koyi nti boni bia ambo Abuja akomi ni nchire mu medikan ka se afasha serious akonfo amma ambesane na nanom a enkoyie bibie ni ho a yebeye ama na di mu enu nti ubehwa akonfo ne de ahie yi ebi ye fita medikan ka se ebi afade ni ye fita ebi de ekoko ebi de tuntum ebi de ya nwera ebi de ya ntom na Padaro ma to ni nto na bodi na ye Pacho FM na komfuata Padaro ma wa bosom ni din de sai me bosom no sabi ngote ya ne panipa no fe na wo hye awura Shawra menchira wase kakra nya de bi hu bia sa am se nyina ye asa e wasantima mu hade ye kuya ba bi awura nso tata bia idua mo e patre bi e fe no wura asamo e dene ntim twitwam nipa dadwene nipa ha bia ene ene ebo na burise da na wo hye awura pa ni se bi nso da na de ya to amana hye ne chese ano dene kwantuo yare bibia dua bo timi ye ne ne ebo na burise da na wo hye awura pa ni depending pa omudoso na one penny nkomkote ya Padaro ma chere de ufre bia de asante akropon na mi firiba ha na mi chipa asante man pon peposo na mo fa penny betete me wo akropon na bibi ntia de ba kurum ha ba ha mfie du asanse ne konfu bi ne kurum ni sebe makoy konfu penny wa ha sabe busum ni konfo nti bibia ni a mena megina nan asana konfo ba bia so bedi machi ti me konfo pani wa ha ene se maba ha chi ne se mi free ha ngasa sa empenufo bebre na ba ya no obi akura de wokura wode beta fashion chi na won so de a wode ba ya na ebi ni de wo empenufo se sebe wo sha abofra so na so no edu no anso na ko mu bu nti bre bia no afeso a ye ya mamre be na nan mun san bro mo aduane ba yere ni ade nti ma ba me fam die no me de nsan iska akra me nam de abom paye sa na ye no bia o mamra on susu ebe ye wia finish se yakobo bia bonte ne che se akonfo nyina be hia na edi agro fe na pe ja mamre de mse betoy Padaro ma na yeguso a ye hwe dwumadie no me hu sa sa mo de odwan ne bayere ne nsane ne manema edi ewura bosundem ho eno no tiremu kakrama ye ya mamre ya manaduane di ya mamra sebe ya betoye free na no mpenso before sebe akom wonti ase a anasi sira sa rubia won se du sika no free konfo no chipenso nti ya betoye ya mamre e mampenifo aduane di se da fibia ye no o se mdi ka bu bebi se o sha bofra so na du no anso na ko mu bu nti afibia no wa hwe so o nyame de ho de nyame ne bo bibia na so wura ko abo ha no so bo awo wa hwe so afia to embo ni bia nkan ne atimgomu a afibia se ma na duane di ansa ne so etima edidi o me di de fito ane so afedi sanete dabi be ya de a ya tete amamre beto ye
ye na no abaye kontise so yeto aso mama de yesisa no ne amane de yesisa no du se nyanwa bosom de na dua ne odwan akokọ ensa kusua ne bayere no sese dia no bi etimadibi tempenifo ahodo bebre na omura sa ban ni obi bitimi kọ anase ye wo nipa suo bi a wo mu bitimi anye nipa nyina ne sebe kọ ho wo titiro a wo mutimi kọ bompa emu hemfo emu akomfo ne mo echi bi akura se obi ehia mpa ba tuma koma na so osere mpa bo ma enya bo so mo ye bibia wi ye bibia wi a ye tie kura ye twen omo imsu kase awie ye so be kọ na komfo bi aso akobo no mpaye kakra bia de nsan ko sues kakra obi ande akobo mpaye ya mamre di boni bi enim abusha samre sa obasha wo hene ba ene Wioso dikuru na wo mo ato santre a ye me ye chacha ya komfo no na ye cha ya mamba wo mo ye ema ne ye fe ye hu so o hene esom na manfo so asom na ba ko so Canada agbamu hene o Canada country nana se mi country ena so vanche me na ma me se san Canada yeah omu ne da Oni ba ti amu jina Adeshimamba metutu manama edu Wioso samre Eto Ekyire A Fa dwumede na yegusu a yeyi no na se na dan ne dan nyina me hya mbo no enenso Wioso afa hye ene ye nyina ye ba abayira afa hye ene ye nyina ye bene besu nana asaw abebio a otoso mienu e wo me nche nti me na twetwe nkomo kakra no ama abakosem kakra nana wadaroma akwa baba Eto Ekyire A Fa so we den ka wo na oso akwa aba na nso so Eto Ekyire A Fa me nam di hu chi ami na waji afa masom memo akwaba ya nana wadaruma ukuro yi di Wioso obetimi ama na bakosem kakra bi sima kakra bi Wioso kuro ni de ya cheche no in the name of say ya bi free na pe ba atena ya man tu ya ba nti ya ne nemu anya be pia ha e ba nso na wia ne da ha no ma wotena ha no yi nti ne di ha ne to Wioso ya wi an wo so utamwa e bobla yi tinene da so ti ya ma ba beto ya han ti se de si chichire kro eno no Wadaruma Wioso ya asante kro ni bia ya asante kro na de mesua kakra ne se asantefo de nke nyina ye de ane akwasidai enti Wadaruma ma ya bakosamfa ubayira afa hye ya wudi hu kakra no kra
akwaside na yedi na nso yesu no so afi bia ye efise yekro na bosom kro aye tano okro mu a sa afi bia ehia amane na amamle kwan so eniema foforo bia bayele eblo bibia foforo na ebe bia gese ye hye ho fa ansa na yesu atimi akan ano efise mpanimfo na ye de chichi kro no omo a wo ha nti si anya sa na mpanimfo ni ntimi mfa bayela abayi a momadi kan dibi ye ntimi nya nti ye peda na ne duo na boni bi ensi dia ye ya amane ye no abayela ye no abulo niema ewo ha na wahu ni ne tano aton se didi efiwa kwa na ese kwa ma da wa ma obia timi edibi wadaruma woka se ebro bayire chese aduane foforo bi ebeyi ne ti no na chese mo ahye ho fa enu ti no enne eye bayire nko ana se de aka nyina ka ho enne untimi nkoda mo na nka de anu wa ha bia ebi wo ho de anu a esisi bia bayire ne bi wo ho ebulo wo ho kusua wo ho no efufuto aha bayire ko ase bayire foforo bia enu ne enu an ne de ma no osom wia ne asu anya kwan ye bayire aduane nko ana se ebro aduane nyina aka ho ebro aduane bibia wadaruma nti wohwa mo wa fade surunku bia ewosi obi afa no ho ne didi afa hyanana ya na enam se tano no tuntum man ho nti no na akoye entoma fufuo ni tuntum ana siska ntoma eni timidi yesa de no ne ekohode ya ne dodo na ina black and white ye wie na aja konfo no be kire de niema esitie no aja bia na hawo biba e bia na bibiba akonfo no be koma na omo so ate bibi ne ya ho amane se de be ya boni bia ankan ye wadaruma nti sese akasa akonfo no beba na omo so abekire ye kwan mu ana akasa akonfo no beba akonfo no sese ya nya akan ya no awie de ye be pia bonti na akonfo bia oba ha bia no ye botwene na di obehu na enye bia na oyi asute de o se ehemu kana so no abo wakire ne aye odarumo empanimfo se so refi na akofa yenchi enu nti no bo tuanum to na bo wudi maye the film na asa abibio Wioso hene me pa che wodi akonwa mfie dodo seni du miense ko du 9 na je se wodi afahye be ye emfi yo afibia ya ntumu da edu honuma ye bompa ye esre kwan na boni bia ankan ye chance ye so boni bia ankan ye se ahyeda na ye tu ahyeda da bia da na ye be hye na nananuma daroma omuta ye chi eme ye man ye kama se de na wabeto so no medasipa nya minshiro Abuja samre ejobo no ewo ahemfie no enimu ho no ebre na aso an nanom ne mpemfo atu santina ye kwadi akonya na ye di dwumedie no fa etoso mienu na to aso na afenso no ya dwundwene wo man no ama bibia akoyie mumi onkoso a ne ehwe dwumedie no awia kroba bia paja ni kroba bia paja ni Abuja sobasha nana isa ababio ana nempemfo na kwamfo ana atu santini a ye chiachi mama no ene na hanu ma ho ho nso edu New Yam beti adwumedie n'echi okodi na konya na chese adwumedie no amsha nso na mse wosi edi ni die ma de die se nti awoso wo chiachi na manfo nyina chese manfo ni ho a woni wo sanso woni nso ni ho a
amanfoɔ no nso ni wakɔmfo yi wɔn mu ano mu deɛ de no bi adi akyerɛ no ɛno nti ne sɛ wɔkɔ akɔtena ase deɛ na ɛwɔ so obi ne deɛ wɔn nyinaa na dwumadie no ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ. Abusha sabre na agina konyanti e de fa etoso ni ni ebe toso. Himfuna odo no nyam ebeta dwumade na chi sami wo ho na to santene obi aye ko no kwagina konya no mesa so be frɛ afofra ka ho na dade da nyina mudi mo fidie no ebeto ha ne nyina ye di dwumai ne yesua amamre ne amane ani adanso sa Ghana fo
Akomfo na fade no nsunsun bebree wo mu ho se komfo ya no mienu hwe ni blue ya ye di sinu emeye eno na ono no de wo de fa na ho samre wo de ebi efufa na nesa abebio enim wo de haban hye nenum ogusua eje blue ni bi odi aye na chi ni nyina ne se eye bosom na kwankyera a we ya kire no konfo ne se wonyama na nesa wa bebio ena na gusu a ena konfo ne gusu a wo ye de mano no eno ntimu yenhwe amamre ene amane no na yemfom aba ehia pasa Ghana ni die ubehunu wa mamre no amane enye se bia wo a wo kro mu de na wo se wo hu da bi wo se wo kro nkaye wo Ghana nyina de ka ho na ta cha godumedi nso de modehie Asi Bodua na faatu me ho se me de braw me de amamra na be foma wo baby biara me hu se dan so bia ne beba na me de abesoma no nti won so hye no nso na fatu tim na kira afufuro na ya mamra ne ya mane no entuntin wiase afa na nyina ai akomfo yi bi nti na omo de ne ye fitaa a omo de bayi o edunti be hu se nche ebi nso be ba omo nso de ne ye tuntum ebi franwira ebi de ye bakateri chese bebrebe nananom na eni mpenimfo ne ahema a omo ba adwumedie yi bi no ena omo ato santina samre omo chiache ebi fi amanone ebi fi kromu wa ebi nso so tete nkrane ade ebi ti kumasi kronu mu chese chichini benche nyina ena omo nyina ba omo de omo ni munyam ebe ta adwumedie na chi Baba ya opone eno oba be baba e ma kofra ya opone eno so ya se koda oba de e de ya oba no be ku won ya won baba e ma kofra o ba ya won ni dade o be ku a ya simple ba o koda obi de ma obi kofra be ma kofra be ya opone eno ni so e e ka ko a oba no kro ni da odi na won fa tia no akoda ni de Nana Frisha po. Afi enkomatie. Wadaruma tuo na bodi mai. Midende nana fusu dapa. Yo so nkobia hene me. Wadaruma wakase wo ye yo so ankobia hene. Wadaruma kiremu kakra mai. Ankobia hene. Titi no ane ekosa no. Obi a watimide ne dom akọ esa. Asana ba. Na wo hene ama wo ho awerehemu se. Wo kosa wo de akire bejaw. Na ne manu ne nana no aye wo fia ya woko ojom wa kosa no na wo de ajaw sabe ya okọ eba obabato ne dom no nyina ne yemefa dachi nomum nana wadaruma maye kuro ya bakosom kakra ye koso ne se titinu a ye bedue kuro mu no ye bosoma ye fe ne techire wone na ebo kuro hu ban ama yetimi ye adwuma bia na afidusi a eno baya edikan no na ye de abre no eno ene se ye di janse se bayire afase ebi se bayire de eye de awutua gisa afi ansa na asabo mo watu nti afi ni dura na bayire betu bia ye de ba ama mpani nananom de ya amane ansa na kroman nyina obi atimadibi nti ya bayire afase no eye nananom de ya omo aye agya to ho se afidura ye bosum no a ye friend techire no ye mena duane ni onu nya didi wi a ansa na ye no ne nana no yeso adibi nti krei bayire mbaamu ekopem se afiadura ya yema ye bosum bayire ni bia di awie ne firi ekire kono de kuroba bia tim kutubi no dibi ne neya kase ya ye de before say ye di enya ni bayire no kuruma obi ani ho ni kwan say wode bayire kana no enti no say wo busa say afa shana se no no e na nanom ade a o ma ya to pen ya o ma gya ho
ɛna yɛ ne nkyirima so yɛ toa so yɛsɛ si anyi yɛ nananom ayɛ a na kwa yɛtia no yɛ hunu sɛ wɔn ayɛ biribi ama yɛn sɛ wɔn de adeɛ no na ɛkyekyere yɛ ama yɛn so yɛnyini a yɛso yɛabɛto nti yɛsɛ sɛ yɛgya ato hɔ na yɛtumi ɛkɔ so na yɛdi bayerɛ no ɛma nananom hunu sɛ gya mu gya ɔkɔɛ no yɛde gu so ɛdi amammerɛ Wadawuma nana samre ya ye koma bosom no aduane ye hu se nipa kakra bi na timi koye wadawuma kyerɛ mu kakra maye ayo enye dan obi atimwura mu wonse hwɛ nipa dodo ye wo no a nipa dodo san na komu ye ne ya yɛhwaye a kyerɛ nana no ye nkwa ne yotumi sɛ yewura saa dan no mu dan no so no obi antimi nwura mu saa amamre ne amane na yeye no ayade a yeye ne sumade openwe kan ha nananom kan sumade a enya ade a was a top public enna ne ono so no nye ne panyina no so mudie no hunu ebe kan ho asem abantene because obi wo a ohunu saade no a wode banante but eya amamre ne amane ya ye na yabeto ya ide gusu a yeso enti yentimi ma obi hunu bia enwura ho so obi be wura ho a eya amamre se ebia na obi peba obi ba ka kontuom obi yare saane ma no a yehwehwe ne de ene ubetimi akọ na odo nsa ene woniema kakra bi akọ ama nananom ayapaye ne de ama wo se be ya di ya wo ye de wo bepe no wonsa beka Wadawuma fa futisem kakra to ho maye yo awudu amede be ma obi an se sabe amamre de ututwena enye evi se free tete enti se basa no ama obi nka se ai mo de bosum na bosum sa bosum no a mo kure hu ban a enke ye de na enke de ye so abeduru ye so enti amamre ene ye se be ya kuro no ne mpadifo ye to ho a ya beto ye to aso ndi sabe uba na nche se wo ye konfo ana wo ye bosomsomfo amamre ne amane ne ye gusu a ye ndi o se ye so Abusanso Asi Bodua de ya na me kasa na me de me fa amamre ne amane hu de on se konfo we su de fita onu su de fita mi enko so ani enhwe afi so ade di mi enko so ani enhwe Nana Wadawuma to numto na bo wudini udibramaye ya frame nana adusi poku abayi Wioso chidom hene nana ankobia kasa no wakase abosonso enye boni na mia nso medi mani to for me hu se bayre no kwa ye no aye no a ne ye eche ko ma no bebre wo a wan so mu kra no de akana no Wadawuma sa eniye yi wonsusu ye fa onu kire mu maye kakra medase de ye eye biblical eye ade wo bible mu na Israel for no mo ya kwantufo endi wo kura kan se ye tukwa ne ye ko baabi na ye do afuo na afuo no ba eno bai bia edikan a ebeba no esese tumi aye ne nam no edikan ma wo mu enti enya bosonson
is biblical the Bible. Unsusu yemu. Osha den na wosi yetimi ye fa bragro. Ama esa pega ewo ye man. Debi. Eno na ayira say ama ye man no amamre ayira no. Me kan ba ko bi te say ye say bragro no ansa no ba no bedru ni mpanyin fie so no. Ese say ye amamre ni amane bi. Bible kura wom se be makofa wo ba wo Bible mu okoware no na okọ no ho na emoja ama e je se oba no onye virgin into o ka the virgins wo Bible mu enti nananom enyansam mu no bragro no e de edi adanse se abaye yi edru ne mpanyin fie so enti ye amamre ni amane mpo sabe tetebra no ne bra edikan no ye no ko kire ohema ekoya amamre di adanse se abaya no wadru ne mpanyin fie so afei wo hwe sesi a ye water bodies ya dodo hu nyina water bodies ya twitwa ho asidan water bodies na nanom ehye de jati wo se de embo nsuo no ho ban enti ye hye da de niam bi hunahuna yen eto bi e ka se humachem wo ha ye ka se bibi wo ha bibia ni ho na mom na nanom nyansan mu no na wo mo ye sa de abonsuo no ho ban se so hwa ya do all water bodies ya do ho enti edu dry season na ye nsuo no na ewe tetebre ne ni ho sa se nsuo wie na wo hwa ye hwan mu asade se bragro no omo sori gina mane ba ye mayimu ebe gina pintin e wo mayimu bio mi susu se say to me no right me wo me right na yaka no mi susu se na nanom san yama na nanu tumi no mo san famra nkanka na nanom ahema no asori nka me se yeshira me wie school yeshira me e kire se ma me kura me ye be ma no enti mi susu se yan san famra oba abaya wadi be 10 years na ohunu moja edika emfa no nkokire na nano said be ya teenage pregnancy no eto obetwa they say akura wo 9 years otimenyem akura wo 10 years otimenyem because there is no sex education yanka hwe nkire no nti eno aso wonam yo maame nkire papa nkire enti na damfo bi ka nkire no a na no ano no ahemfo ni ahoma eka menko akura nke yempotem ha yanhye mra bi se oba atan a wo ma oba eni 18 years a obenyem anaso obewo no ese say tetemre na na yefre ni kiribra no ese ye de samra no we no because say unwanted pregnancy nyinsan a yen hwehwe yen just ni nyina eba enti na nanom ahemfo ne ahemano no eye wo mo responsibility and wo mo asade so mbe yesa no ne de me kai se nansan yen che kura brahafo region ohema bi no na si go say wa wo ba benyem na wanwie JHS3 na wansua adwuma anwie ama yampon no so wonyem a maame wo huna mane papa wo huna mane eno na the street children aba no kubolof wo no na de wo maba no enti mesusu se enka aban kura de no ho gimu a na emom se ese aban tan da nanom achi no ye sa de no abusia wonse same wo ho se wo ho ebi kura se pieto keke radia ebi kura se pieto keke akonfo no ebi se pieto keke o na ade sensan na anim ho a wo hwe ke toma o ai wa botoma pa eni wodi e komono wo hwe ozo mo bi amana ta de ompe musum ne so ompe so ni bia na ekura no udi atare ben na ode bebo tim so ho eh sie ya na nano no na sebre no obrempo no obreka se ja me do fiti ani na be ntumpe sie ya na nano no afi wa kofa na ta de na she atare ne kwa hu ti sia ti etutu sana na no bo fa no peno sana de se la sana de no so she na kota de ma no na otimidi yedwuma
ahoden so pa ne sagro aboso no basa na sana akonfo no ye de o mu ya anasa mukure ni obrenim onte we say nye woni kan na nye wankasa kra na wo yesa amei na no ofra wo ye blue no ene wasa akofra fita fra wo de ne to pimpim bon fa asa de oni sisi mpe onso akọja na wato na isa wa bebi oso bon sa amei boso no ko wa ye chan foforo na abana we nsaso no de ye ne ho sa na o nsaso no wo sa ba de sika ne kura twitwa no ho so hu mo ja ba kokora enya agro so kwa Nana Isao Adobio and Woody Asan. And I won't pass what why I did. I wish I some may a higher and said, Mediano and never my quiet and me a DC. Nana Isao Adobio and in penny for and out to Santana Sammy. Ye copper baby na Yagia home. Da wasisa wonso no unya adaje na oni medi dumai wa reshim sada ni de nyina odi ofide ni beto ha na ye nyina ye suade Nana Isao Adobio wa ya die no yo afibia odi afahye e ma ne ye fe da bia nso no woto nsa e de frɛtwɛ kyerɛ fahima wa ya die wo ye ma no e ye fe ni eda ho nso I'm so say, we win free say. Jodian Pompani, any woman Casada Roma, and by Danny Day in Afibia and Timiba, and my Wioso New Yam.